Alright, subscribe na share link na na Kɛntɛn Royal TV. Mo somfo deɛ, mede nneɛma pa, ade papa ɛna ɛbrɛ mo. Ɛnsɛnsɛm yi ebuke wɔ social media. Na nsɛm no ankasa within a whole month of 5 months to 10 months o, yɛnya nkaasɛm nwie yɛ. Eyi a mpo ne me sɛ yɛnya nkaasɛm nwie yɛ. Ɛyɛ dɛ ba asɛm a ɛyɛ yɛ ade nyinaa Daddy Lumba. Ah, ne ɔbɛte sɛ obi adi kan hyɛ wa. Ah, ɛma no nyɛ wo ya. Sɛ worɛ pa, ɛyɛ, ɔno na ɛyɛ mpaebɔ so fɛ. Papa yi kɔda yɛ a wansɔre. Ɛno mu na akɔ yɛ akɔniyɛ neɛ manfoɔ ka wei nso yɛ sei, wei twe abasa, wei nso yɛ sei. Ɛhɔ nom na twene na sɛ hwɛ, mimi nka bi. Ah, maba bɛka bi. Na adɛn nti na Ɔdɔ Broni abusuafoɔ mo yɛ abayifoɔ saa? Mo yɛ Mari Gyata, mo yɛ abayifoɔ, yɛ abayifoɔ, yɛ abayifoɔ. Adɛn nti a, adɛn nti na sɛbi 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 obi akɔ wia bɛrima nipa dua no wakɔ wia na sɛ afei nipa no wura ne bɛrɛ abɛgyina adeɛ a wɔsɛ ɔde ne kɔ court sɛ ne sɛ nti nti yɛn yɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛbi sɛbi adwene ebi ne mu tirim nti sɛ gay yi ɛyɛ sɛ dwodwo na sensɛm a wɔka fa ɛyɛ Ghanafoɔ ho deɛ, ɛna mɛ ne sɛ ɔbɛba Ghana bi ewu da because how a wɔsimi ɛyɛ saa na kyɛ sɛ Ɔdɔ Broni kɔ wia a bɛrima no kɔte no na yere sɛ wa wɔ hɔnom ɛna ɔyɛ yɛn ebi mpo no kasi so sɛ ɛyɛ maame sɛ wa na ɔne Ɔdɔ Broni na ne wɔ fie hɔnom na Ɔdɔ Broni yɛ ɛyɛ abaawa wɔ fie hɔ. Nti mpatsɔ ekɔ tie video no mbra sɛdeɛ sɛnea ɔyɛ ɛyɛ ɛyɛ wogya summarize na ne tete bi fi mu yɛ bi fi mu no. Yɛn kɔ ani nkɔhwɛ video no mbra sɛ ɛba a sunalai na lai bɛtoa so. Makɔtale obi kunu, makɔwie obi kɔte adi na mea makum apa no a ɛdeɛ nti na ne yere nso a mesemesaa ne ne twe ma nso mehu bi da. Ɔdɔ Buroni abusuafoɔ, moyɛ abayifoɔ o, moyɛ abayifoɔ papa. Ɔdɔ Buroni abusuafoɔ, moyɛ abayifoɔ, moyɛ devil, moyɛ abayifoɔ. Nyame bɛtua mo ka. Moaku yɛ legend awie, still manso akɛseɛ abere a gyimi manso wei nyansa biara nim. Ɔdɔ Buroni no, mu nyinaa mu nim sɛ Lumba akɔfaa no sɛ ɔmɛyɛ maid 2013 no na ɔne Akosua Sɛwa na sisi ɔmo fie ayɛ biribi awie dada. Han mu nim ne nyinaa. Ɔdɔ Buroni tue 25 years, ɔwie school kura dabɛn ɛna de adwuma na ɔyɛ yɛdeɛ contribution na ɔyɛ maame yi ne Lumba beraa since 80s ne se yɛ wɔ ani bere adeɛ na wode maame yi nam court na mode nam ahemfie abere a wonim sɛ Ghana hɔ nyinaa nyɛ wo maame ne wo papa nkwaseafoɔ na ntete wo yi a obiara nim sɛ wokɔtale obi kunu ho na ne wo 2 million koraa ekunu no nyɛ wo dea. Woyɛ baby mama kɛkɛ, woyɛ baby mama kɛkɛ. Nti Ɔdɔ Buroni abusuafoɔ, Asante hene amakɔ no nyinaa nyansa nim wakɔgye obi kunu ne maku aberewa ne kunu awie a momma ne ni ne kuna. Makyerɛ me sɛ Ghana no ɛna magyimi biribiara yɛ different from aburokyire. Daddy Lumba is a German citizen, nti maame ne hia evidence upon evidence a ɛkyerɛ sɛ ne kunu awu. Wo kunu wu wɔ country bi ma a ɛyɛ sɛ wo report wɔ aburokyire, nti wo report a afei no wabɛyɛ ekunani ɛwɔ country ne system mu. Nti sɛ yìí ne me a menyɛ kunani mekɔtɔ adeɛ na yɛ $1,000, adeɛ ɔyɛ kunani ba a ɔbɛtɔ ne $200 because ɔbɛnya benefit because ɔyɛ widow, ɔbɛnya widow benefit, widow right. Alright, na sɛ yɛkɔ abadeɛ ne yɛkɔhwɛ ne ehu ne yɛtie di a na yɛ sɛ Tridunas aba bɛkasa afa ɛyɛ maame Sɛwa ne Ɔdɔ Broni ho. Na mepaatwo o, deɛ mente ase ne sɛ adɛn nti na wobɛka sɛ Ɔdɔ Broni yɛ bayifoɔ? Mente ase mpaatwo ne deɛ kɔ asɔda ama mesɛ a Tridunas wɔ hɔ no ma mente wo nka because ɔno ɔne ne ho no ɔsɔ bɛfa saa akyi kaka ho a wei deɛ awarefoɔ nyinaa mo nsɔre o, awarefoɔ nyinaa mo nsɔre o, na yɛ mo nti na saa akyifoɔ anya post. Hɛɛ, mese saa de n'ani bɛsɔ no na wabrɛ mu wɔn sɛ kyɛ sɛ Tridunas mehu sɛ yes, but sɛdeɛ Tridunas wɔka w'asɛm no deɛ, mpakyɛw ɛmfa abusuafoɔ nkɔblabla so sɛ abusuafoɔ bi mu yɛ bayifoɔ, abusuafoɔ no yɛ bayifoɔ na abusuafoɔ no ne Asante abakyɛ. Asantema yɛayɛ dɛn? Tridunas, Asantema yɛayɛ dɛn? Obi na ɛkɔ bi obi kɔte ɛna aleakie na yɛ deɛ yɛsɛ mu sɛn yɛbɛn mu sɛ bɛyɛ dɛn a Kwame Nkrumah Tridunas wɔ ní abere a wɔyɛ yɛn saa. Ɔdɔ Broni, me ne wo a ka mefa nkɔ court sɛdeɛ manager ɛseɛ no. Many asɛ ka ɔdeɛ ɔyɛ paa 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 sɛ paa sɛ ɛba ne saa a, ɔmfa nkɔ court because wakɔ wie obi deɛ. Enti sɛ wawie obi deɛ na sɛ mmaa ba mu a, deɛ ɛbɛhia sɛ mo mo gya ma kurani na yɛ ne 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 ayie. Ne kunu ayie no wie a, na agyapadeɛ bi a ɛwɔ biara no, mma no mmom aba bɛpere ho. Ɛnyɛ wo maame na aba bɛpere ho because wokɔ wie bi kɔte. Ah, nti na manager kyɛ mu ɔsɛ menkyɛ mu saa no no. Wahyehyɛ ama me no no. Wakɔ wie bi kɔte. Eti owie bi bɛ kɔte deɛ a, ɛno ho kwan sɛ kyɛ sɛ wo ma ho sɛ deɛ ase deɛ, patro nyɛ bi akɔte no sɛ wabɔ ne ɛyɛ wo deɛ a. Wo nkwadaa nso ɔno nso ne maame wo ma agyaa wɔ. Sɛ wa, maame sɛ mpatro mbisa o. Kɔteɛ no, wo nko na ne maame egu mu maa wo sɛ wo nko na kafa. Na sɛ ɔde bronya bɛta akyerɛ ne ntina sɛ ɔka ho asɛm na ɔde akɔkɔ ayi ayi mi ayi a court a nka mungya muntwa so koraa yɛ ɛna afei na bɛtwi no abrasa yɛmpene yi ma yɛnyɛ yie yɛnyɛ sei mepatro ne yɛkɔ aso mungya ma yie no nkɔ so ate no nkɔda bɔkɔɔ saa so na twedwo na so wɔ asɛm bi a mesrɛ wo ɛne abusuafoɔ no nko anka ɛne asantefoɔ nyina nyɛ mpatro ne asantefoɔ nyina na ɛnya nti fa yɛ asantefoɔ no mɛka sɛ yɛnim nyansa asantefoɔ bi mu koraa gyimi Ghanafoɔ nyinaa hɔ a mpatro ne deɛ pɛkɔ adawadaro ma daase berɛ adaama paa mesrɛ wo amu ɛneɛ neɛ ne yɛsɔre so deɛ na ɛsɛ na na bi ma so ɛyɛ na wobɛnya saa nduro wɔn aso nyinaa. In fact, aduro yɛ wahu ɛyɛ mmiɛnsa na aduro na ɛyɛ mmiɛnsa na mpa kyerɛ sɛ A to Z yɛwɔ no nduro wɔ hɔ. Mepa kyerɛ yɛrɛ biara ɛha wɔ no, wobɛtumi afrɛ na yɛde aduro no bi asoma de abrɛ wo. Mepa kyerɛ yɛ delivery da ɔda ama na ma na yɛtwa gu wɔ sukuu na so wobɛtumi afrɛ. Afei ɛyɛ pressure, pressure, pressure. Wowɔ pressure ano ɔden sɛ wo pressure ba wontumi ntena da ɔda ma wobɛtumi afrɛ number yi na yɛde nim nyinaa brɛ. Ɛyɛ powder, wobɛtumi de anom koko nsuo, hair tea, ɛdeɛ bɛn ne nyinaa ɛnom bi. Ɔda ama ɛyɛ diabetes yɛ kura mi. Mesrɛ wo ana diabetes ɛyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ mesrɛ wɔ diabetes sɛ ade kora mpo tiw na wɔ diabetes a ɛtumi twi wo nyinaa kɔsi abrawo ebɛtwa wo yɛ ntwa na ɛbɛyɛ wo sɛ ne ade ade. Mesrɛ wo, pɛ diabetes aduro no bi nom. Aduro wɔ yi ɛyɛ aduro a te sɛ yɛsɛ ɛyifo agye atum wɔde aseɛ nti pɛ bi ne nom na nso ho ntɔw. Yɛfiri so afiri aduro wei so na yɛ sɛ bɛrima nankasa. Mmarima no mo wɔ he? Mmarima mo wɔ he? Mmarima no mo wɔ he? Adagorugya, adagorugya mo bɛrima no ɛna yɛde ka asɛm wei nya Kwame papa hɛ ɛhwɛ papa ɛ ɛ Akwasi papa yɛfrɛ wo sweet heart, honey, darling, my love na wo ti ɛyɛ denden sɛ ɛno ɛna kyerɛ sɛ saa aduro wei, saa aduro wei nko ara wo sɛ mepatɔ wɔn pɛ paade na ne nsuo nso nie. Wobɛtumi anom ne nsuo no bi na wɔatɔ bɛrima deɛ wopɛ nneɛma papa no ɛnom no, wopɛ ndu papa nso nom no na ɛba wo bɛrima mu ɛkenya ne ho. Eti wada ama pɛ mmarima aduro no bi ɛnom na wo bɛrima asɛm no anim. Wonim sɛ aduro wei deɛ ɛyɛ aduro bi a mmaa yɛ ɛkɛdi boa yɛn na menni atenka na menni atenka na menom aduro wei bi na bi ma ɛbɛn sɛ na meba bra wɔyɛ adwuma for so many years. Meba wo ni atenka nyɛ nom bi na fa kɔhyia wo kunu wɔn mpena ne ateate. Menom yɛ no ɛkenya ma ma atenka ama atenka nso ayɛ kama. Nti pa kyɛw pɛ atenka ɛduro no bi no. Afei cough syrup deɛ yɛde twa so ne yɛka sɛ cough syrup ankasa no ɛyɛ ma ne mmaa no, mmarima nyinaa ɛyɛ ma wɔn. Wonim sɛ wo sisi mu agye oki, wonim sɛ wo kora mpo wɔ syphilis ne adeade, candidiasis, menstrual pains, pa kyɛw ne de kwan so ɔbɛrima to bi ma ɔyere na ɔyere nom. Afei na afuhyɛ kɔ no na afei na agye agye nipa blo wɔ yi yɛwɔ akɔbu sɛ menstrual pains. Mesɛ ɔda ama tɔ bi na ɛnom ne yɛsɔ no kora mpo ne awie no kora ne akɔ no na mepa asa aka biom sɛ wonim sɛ nku wei wɔ ho ɛyɛ nku bi a ɛyɛ kamafo and printapfo mɛ me brɔfo no deɛ yɛ saa. Mepa so ɔda ma pɛ nku wei bi no ɛna ɛfa sora pɛ nku wei na ɛfa sora. Wonim sɛ nku wei deɛ mɛde kan ka kyerɛ sɛ ɛyɛ pimples anaa anaasɛ deɛ ba adeɛ. Mepa so ɔda ma pɛ bi nom na ɛfa sora. Ɛna afei nso so wo joint wo joint wo joint no ebubu anaasɛ mu kra kɛ mpa so ɔda ma pɛ bi ɛfa sora na nso wɔn ntɔw ominim ne obi sɛntim na yɛ sɛ wade aseɛ ayi nti pɛ bi na ɛfa sora. Abusua wopɛ bi afa sora no, mepa kyerɛ number no kɔ atwa gu ɛwɔ sukuu n'ase. Wada ama bɛtumi afrɛ number no a ɛtwa gu no. Mepa kyerɛ sɛ ɛwɔ abɔkyire o, sɛ ɛyɛ Ghana o, hɛ ɛyɛ Dubai o, sɛ ɛyɛ hin o, mepa kyerɛ daroma yɛfa numbers no nyinaa na yɛde afa ɛkaa ne de abrɛ wo. Ebɛtumi afa plane, ɛbɛfa plane ne de abrɛ wo. Wada ama na wafrɛ number no a ɛtwa gu no. Wada ama mo somfoɔ de no kɔnkɔnhyɛ ama makra. Bye bye.